Benya Mani, you were when you got it, Yamami was so. Anything kind of not a buy for Bosoma or Anna Aya, Anna, than for Omo. Yeah, Omo, Diplomaya, not on the country. Anna, to be no for and I go for go back to wine. And was happy, my bride grows as it, and a man not from the no one mania. Ubenya say ba na ewu ase da bi or no bi pemo na nsem bi esa ewo na ode ma me se omra me kotna se na ejamfo omra ade bi a wo bi ara no won kan kire me na mfa metu na nim na oja ba akokra wo mu a ba otu ampa e ko trans ayi ko ne ka se ampa me ko trans Kosere bia donc na edi kan mo di kan e ba ne ni fa na do ma na ba ne do so do nti mi ana ne do ana na e ti misle ni mi ko ma aye na bo so ene na me sa se no me kan mo me mo na enti asem na e bi na ni ba pa ma to iwe na mi charge ena be ma bukufu so no e ka break no si there bi yin san wansa me pese asem no de e ko e bi de asi bia ntimu bi na me hu ntimi de hu dip me kwa me hu na asem a me di bu no e ko na afei so de enye no na de o se ka kire ntinu kredi emre do e free so me nso mu e beka zambi kwasida ya class be biri no be ku no ni nara bema kubufu oba don ko ya dumi no aba but na be no so ansana na don na kubufu wa mutta ko ya ka ledu de ajamfo ya enya omo a osikire no wa ka je no ha ntwai na oyema elema afroka adawo ma hwehwe ne ma no no ne ma no mhyehyɛ no ebe mako edu entankesi ebe mu ena akwa ajamfo na mpanyimfo sikasem akwa na odo mfa so maame adusa kwa bi oboboye de mabrade ko nya aboafo ne soso nsem atinani wansem a ewura ma anambato ye ena tijeni nsu wansem a ayi onso no kwa do de baya nes kankan asura ma nsem asase mesi wo enso that say the see ewo magwa na aboafo ni odi no ena da bo so ni aye da se ono so ode ayi asembe to ye ena aho ensa asese ena etwa ko no ye se chamfo ekwanya na one mpanyimfo ni pe ko ni na odi fa wo nti me sha se frita kese edi kai adontin ba pani adontin ba pani se otumfo tan kese kan kese e ku tanfo so se ono ne adontin akonya ba pani enam se ntina de ba adontin hene e ko de grechi e tanfo e ba ne disika yi kanisika 240 million eba se ansa na oti ase aba be na yi ahyene ne se chamfo efri na chi ekoyi obi ana se oji obi a ema ne ebeye adonten na se usa na onim obi a otodum fo nta ase de ko fa ba se no ko fa ba se na ai adonten ba ba ne bushamfo ni na na be akomesie no ho na bushamfo bi ede cha complain na se ba bi bato chamfo anim se ba pe mo ye fie ba pe ni na onye adontin akoda e ba pe na chamfo so wona ne pe bo wi ko mo ditu mo se o ye fie ba pe ni na onye akoda ba pe ni nti otu na konya no edisi nche ya no na ma
ɔbaa no bapɛn bi ka ntam sɛ ɔbɛsi ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmu nsa ano na ɔmu nkɔ nkusi akonnwa no ɛbaa yɛ no ɛsi daabi asɛ yɛno sukɔ kakra na yɛ no nti ɛweyɛ mo no ɛsi daabi anɛma no ɛntwa yi ɛne sɛ ebusa a kyamfo mpanyinfoɔ no wɔ hɔ asɛ na kyamfoɔ ba funu nyinaa ebusa sɛ ɔbaa no ɔyɛ akonnwa baa panyin naasɛ ɔyɛ akonnwa baa wɔn mo se na kyamfoɔ ba yɛ na mamsɛn hene ɛnna ɛhwɛ akyire mamsɛn ɛyi abantenhene no ɛde ɔbaa yi bapanyin no ɛba bɛkyerɛ omi nyinaa ama ne wo biara ɔbɛyɛ efiri hɔ kɔ no yɛ ɔsɛ ɔyɛ sɛ ɔbaa panyin yɛ ɔmo tena ase na ɔba sɛ akonnwa no ɛba ɛtɔ so mmienu ɛyi akyamfoɔ bɛdi akonnwa no soso ɔbaa no ɛba yaa sɛdeɛ ɔyɛ abɔnten baapa yi so si yɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ogu so a ɔyɛ ɛna nkyɛn ne ba ɛkɔ dɛdɛ akyi ɔno ne tena ipa so kɛtɛ so a ɔyɛ ɛyie no obiara no sɛ akonnwa no abusua panyin akonnwa no ba panyin a ɔyɛ ɛyie ɛna yɛhwehwɛ ewu so mu sɛ yɛ ampa saa mmienu ɛno aduanan no a wɔkaa sɛ wɔde ma ɛkyamfoɔ gye yɛn asɛm a wɔbɛyɛ ne so yɛno korɛ sɛ bibi saa ɛsi yɛ no nko sɛ ɔnyɛ ɔbaa panyin a nkɔɔde ne nyinaa ɛnka so a ɛmpɔ aho ɛsa nti ne nyinaa kyerɛ sɛ nti ne nyinaa no yɛba a yɛgye too mu kɛseɛ paa ɛne sɛ yɛfiri akonnwa no abusua panyin wobusaa sɛ bɛwɔdɔ ne bɛka ne korɛ sɛ ɔbaa no ɔyɛ mu fie baa panyin anaasɛ ɔyɛ akonnwa baa panyin wɔsena nanom ɔbaa no wɔn di matam nti mpɛn asɛ ne mbom no korɛ ɛyɛ baako wɔyɛ akonnwa no ɔbaako ɛna ɛmu sɛ ampa sɛ ɔbaa no ɛyɛ akonnwa baako ɛnyɛ kwampa ɛna ɔfa so a ɔmo di akonnwa esi nkyɛn nti yɛ bɛn na kanfo sɛ ɔbaa ne di bia no ɔsɛ ne nsa aka na afei nso ntam no efrɛ akɔmfo bisa nsɛ ntankɛsɛ de ba fufuo mu a so ɔka gu akyamfoɔ so bia na mmom hɔ na ɔsɛ ɛba na ɛbaa ne sɛn ɛna mo so ntimi bi o wɔn sɛ ɛyɛ adɔnten baa panyin ntankɛsɛ deɛ akyamfoɔ ne ne mpanyinfo na ne sɛ bibi saa wɔ hɔ a ne mpanyinfo na ne hyɛ wɔn na fufuo no ama moto mu ɛsɛ ɔbɛn soso ɛyina si nkyɛn ama onya kwan ɛnya no baa panyin dada adamɛ tenten wɔn sɛ wotwi mfa so ɛnsi obi deɛ nanso wontimi ɛyɛ ɛnka ɛmfa ntam no ɛnhyɛ saa sɛ ntamhunu na waka kora na sɛ ɔsɛ womu na yɛyɛ ne ɛde bɛtɔ ɔde kɔ fotom na ɛde bɛtɔ ɛnti ne sɛ ɛhɔ no ɛntwa yi sɛ ne nyinaa sɛ ɔsɛ ɛda ama no bi atoa nyinaa ɛyɛ ɛma fo na ɔbɛka no ase ntankɛse a ɛtɔ so bi ɛyɛ ntam a ampa a medi kuro ɔpani dampa ɔsɛ otumfoɔ ntankɛse ɛka gu ɛkyamfoɔ tuntum yɛn so sɛ sɛ wɔyɛ no mo sɛ ampa a medi kuro na ɔfurafura nipa yɛ nkuntuma nnasefoɔ sɛ ampa a medi kuro a ɔto otumfoɔ ntam nokura ni saa wɔyɛ ne deɛ ɛnya bidio no ɛhwɛ ehu yɛ ɛkɔɔ so ɛnyina asɛm no tɛm a ɔmbɛto ɛyi wɔyɛ de ɛkɔɔ ɛyi akɔm fokuro no anim ɛkɔ akɔm fokuro anim no ɛdinda asapɛm a wɔn nyinaa ɛsɛ ɛyi wɔnyɛ otumfoɔ pɛmpɔn a ɛyɛ ampa bi di kuro tuo nipa sɛ ɔka otumfoɔ ɛntam ɛtɔ so ebio mamsen ɛhene ɛni kwan sɛ ɔbɔ no ɛbɔ di kuro no otumfoɔ pɛmpɔn na ɔte otumfoɔ di kuro nti saa di kuro kɔ afa ato na ɔso no ebi saa ɛba nti waka ntam ɛna wɔn a hɔ bi do no wɔn akamfo yɛ sɛ ɛtamfo wɔ deɛ ɔkura ni ɛtamfo so no kuro wura mu a ɔhɛ ɛhɔ asasɛm a aba nyinaa efiri obi kuro no a ɛtɔn no sɛ ɛtamfo gyina so ɛgu tu obi kuro no adeɛ so ɛna mmaa efiri hɔ bɔ ɛhɔ asasɛm obiara ɛfo ɛhɔ asasɛm a ɛkɔ hɔ ama hɔ ayɛ basa eti yɛ busa a odi kuro pa mi di kuro sɛ wɔn kyerɛkyerɛ mu adekoro ti a ofiri ne wura ntam akyi ɛkɔka
otumfoɔ ntam ɛna ɔkyerɛ sɛ tuma ɔno ne wura te aseɛ ne wura ka saa ntam no a na mmom yɛde na yɛ kyamfoɔ ntam na ne wura ka kyamfoɔ a ampa ne wura mamse ne bɔɔ ne krɛt na ɔmo a saa ka kyamfoɔ ɛno nso so kyamfoɔ ampa ɛno ɛna maa no ɛyɛ society ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ wɔka otumfoɔ ntam na ɛno na ɛbɛtumi aboa ɛna ɛtɔ so bio no sɛ ɔmo ka sɛ mansen ɛni kwan sɛ ɔbɛdi kuro no mansen ne nsaase a n'ase ne kuro ɔhɔ so no ɛmmiɛnsa na ɔhɔ so ma akyɛnfoɔ wɔntumi hɔ baabi a ama no yi ɛna ama efiri tete no mu ɔbɔ ɔdi kuro ɛwɔ ankɔbaami a yɛ ana ɔhwɛ wɔn ma tom ka sɛ bi sɛ ɛnyɛ wɔn n'ase bi sɛ ɛba ɛsɛ ti sɛ ɛnyɛ ne kuro ɛna ɛnokura soso sɛ ɛyɛ tuntum wɔyɛ no ho sɛ ampa mi di kuro a ɛnyɛ yie nti sɛ ehun sɛ ntɛm a ɔka yɛ okuro no ɛnyɛ adeɛ a ɔka ntɛm no nti ɛfo kuro no ɛna ɛkyɛnfo nyinaa wɔn mo ɛnyɛ ɛnyɛ yie ampa ofurɛ ɛyɛ apɛnfo no ba ɛna sɛ ɔhɔ de nti ɛno nso so no yɛ kanfo ma ebra sɛ n'adaw ampa mi di kuro nyɛ ɛyɛ ɔsɛ ɔnyɛ ne ti mu ɛna ɛtɔ so pii apɛm ɛkyɛnfoɔ ne apɛnfoɔ nyinaa ntaw no ɛbaeɛ no wɔn ɛnfa ma sɛ waka ntam no kura a ɔsɛnka aba ase nso maka ntam ahyɛ nso so ɛyɛ adeɛ a ɛma bɛrima kukufu ate ase sɛ ɔsɛ ɔbɛdi mu ɛnde ɛyɛ kyɛnfoɔ ɛne apɛm kokuro ntam a ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ awerɛ ɛne nansen ɛno deɛ ɛnan awerɛ no awerɛfoɔ no yɛ kyɛnfoɔ akonnwa no ba ɛna n'ahema n'asante ma na ɔte aseɛ no ɔfrɛ kyɛnfoɔ so ɔtete hɔ nsase bi a ɔmfa nanoma na awerɛfoɔ no wɔn di ewu no ɛma kyɛnfoɔ te aseɛ ɔmo plɔt ɔha aduasa na ɔha aduasa no mu no ɛna mamesinfoɔ no abakɔtɔn emu ɔmo bakɔtɔn bi ama fɛbi bi ɛfɛ na ɛda grave nti ɔnam saa na awerɛfoɔ no yɛ fufuo maka ntɛm asisi ano ɛgu ɛkyɛnfoɔ ne obiara sɛ wabesi asase so woto odi mfɔnta nokura ni ɛnyɛ adeɛ obi asi asase so nti yɛahwɛ ama ayɛ mamesinfoɔ sɛ ɔmo nye deɛ motɔn ma ɛda grave no nkɔnkɔ yi bi ɛfa nso so ne no plot ɛyɛ ɔha ne aduasa ɔmfa ɛyɛ taseɛ ɛyɛ mako na ntam deɛ ɛtɔ so nan nso yɛ ntwɛgye yɛ obi a ɔne ɛkyɛnfoɔ nyinaa na nkɔmmɔ pɛ asafo akonya no na akyɛ ne mu sɛ sɛ ɔde wɔyɛ ɛma ase nti akyɛ ɔno ade ɔno akɔta akyɛnfoɔ akyi ɛna akyɛnfoɔ ɛnya ɛgya na ɔno ɔkɔ sɛ otumfoɔ ntan kɛseɛ ka egu akyɛnfoɔ ne mamahene so sɛ mamahene ɛmfa nye ban sɛ ɔno ɛbɛyɛ mamahene ɛwɔ akyɛnfoɔ akonya wei no ɛnam sɛ ɔka gu akyɛnfoɔ so bi nti ne sɛ ɔsɛ fokuo no ɛna nhwɛ mu nti baafoɔ ɛdum nyina ɛna ɛkyerɛ dom saa wɔn nso aka ntɛm nti wɔn gye nwan mu ɛna okura ɔno akonnwa no ɔno nam sɛ wɔnka wɔn nti na ɔbɛfɛ yɛ no ɛnyɛ yie wɔyɛ maa ase na mmom sɛ saa na ɛteɛ koraa na sɛ mo nso aka ntɛm ho na sɛ mo agye nwan deɛ a na ɔsɛ nka mo de ma ɛno nso ama amfa ama akɔtɔ otumfoɔ nti tokyo no mo te aseɛ sɛ ɛnyɛ atwa yie ɛnde ɛyɛ akɔmfo kuro no ɛna sɛ ɔmaka ntamashyɛ baako bɛtɔ yɛ anim yɛne deɛ ɛkyɛ na apoma no kɔkɔbɛn no ɛyɛ baafoɔ bantomahene ɛne akyɛnfoɔ na ɛpere kuro na odi kuro no ɛkaa baabi a wɔyɛ akyɛnfoɔ bi ɔkaa baabi na bantomahene a wɔte akonnwa sisi a ɔsoma a ɔfoɔ kaka kyerɛ akyɛnfoɔ sɛ ɔbaa ɛwate sɛ ne nua panyin ti ase wɔde ntankɛseɛ soma a ɛma ɔnkaka gu akyɛnfoɔ edi kuro no so sɛ wɔyɛ no ho sɛ odi kuro ɛwɔ hɔ a ɔdodumfoɔ ɛnta nti ɛnam saa na akyɛnfoɔ bɛrima no kɔ ne dɛ akyi no na sɛ akyɛnfoɔ ohyia na ne sɛ di kuro a ɛni yi ntumi kasa yi ɔda ho ɛhyɛ firi mu akyɛnfoɔ no tu yɛ anim saa no yɛtu yɛn nsa fo dɛ baafo bantomahene ma ɔno abɔfoɔ kɔ hɔ ɛna ɔso soma abɔfoɔ bɛka sɛ ampa
saa na wɔateɛ sɛ nua ɛte ase wɔde ntam soma ɛnsa saa na ɛteɛ deɛ wɔde ntam soma deɛ bɛtiri baani na ama ne sɛ wɔbɛfo aso sɛ nua de ntam asoma nti wɔnyam na so wɔaka deɛ ano sɛ wɔama ne na yɛde wɔ ɛkwa a ɛkɔbɛyɛ na ɛnya kwan akora saa na wɔaso ntam no mebi ntam na mɛba ɛkwan a na ɛkyɛnfoɔ wɔde ne mpanyinfoɔ wɔde mfa so ɛbisi asɛm ɛfiri nsase ɛtɔm mɛkɔni yɛhwɛ ehu sɛ ɛkyɛnfoɔ wɔn ɔtɔn asase na sika no so na ɛba lance secretariat ase a ɛkyɛnfoɔ ɛba ɛbɛgye ne deɛ a deɛ aka na ɔsɛ de ma wɔn mu a wɔn deɛ ntuntun ɛsɛ no nukun na nkawɛ ahyehyɛ de na nkadi sɛ ɛkyɛnfoɔ na ɛdi ɔsɛ ɔdini di a obi aka biara nso ɔba bɛdi ɔmo nso deɛ ɔwɔ nso nkodi no mu a na wɔyɛ ama nso aba bɛda afra no mmienu ntɛm nti wɔyɛ ɔsɛ ne sika na ɛto hɔ yɛka wia siesie bi a nam deɛ ma ɔnsi sike da edi kaa no edi kaa no nkransa di kuro ɛne abɛnɛ wɔn sika na wɔn de wɔn ɛyɛ 120,000 ɛyɛ kane sika 1.2 ɛna sima so dɔm ntɛmɛkya abɛn fi bɛn ɛna wɔn hwɛ yɛ anasika no wɔn ahwɛ yɛ wɔn nsa nkada nti wɔn ɛkɔ egosia na wɔn yɛ wɔn kɔ a wɔn ti aseɛ sɛ ɛni wɔn aka abom wɔn kɔ di anam akyɛ mu adi ɛna wɔn kɔ kaa no kɔtɔ ɛna wɔn anim sɛ ɛdi aka abom wɔde maa yɛ ɛnyɛ ne nipa ɛkyɛ so wɔn kɔ si ɛso ɛbɛn fi mmiɛnsa wɔn kɔ akyafo ara wɔn nsa ofin sɛ ɛyɛ ɛdi ma yɛ ɛkɔfɛ ɛyɛ ama ofin a wɔsi ya 120,000 otua dunahene ɛne maame adusa maame adusa nso gyina wɔn maa yi asase a wɔte so no yɛ pataseɛ deɛ dunahene nso deɛ ɛyɛ kyamfoɔ nso deɛ ɛkyamfoɔ ɔtɔn asase bi na ɔhwɛ a woyi ne no antɛ ne firi mu a twitɛs na ɛyɛ 133,000 nti yɛno na akyire no ɔka kyerɛ dunahene sɛ saa asase no koraa no ɔnkɔwie ne bi a na ɛyɛ ɔno nso ne deɛ nti na sɛ manso aba bɛda dunahene ne maame adusa nso ntɛm nti yɛwɛ ɛna ɛsi daabi yɛfrɛ dunahene kusi ara tutu na mama wɔsɛ bɛyɛ bosomi mmienu pɛ ɛna akyamfoɔ ɛbɔ mama yɛn sɛ ɛno nso deɛ kɔ ɛna bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa nti ɛyɛ nso so yɛayɛ ama sika no yɛagye ɛde ato hɔ sɛ yɛhwehwɛ mu ne sɛ ɛyɛ mpataseɛ di a anaasɛ ɛyɛ dunahene di a na wura wɔn bɛhwɛ no obi adie no na yɛmbo asase no nso deɛ ɛyɛ a wɔntumi ankyerɛ baabi ɛda sika deɛ ɔsi ne bi yɛtɔ so mmienu yɛ SOS asase nkɔtɔ nkɔgye ɛyɛ yɛno soso manso no ɛbɛda a maame adusa mpataseɛ ɛna maame sɛnseɛ ɔso maame ɛyi akyamfoɔ ne maame sɛnkyerɛ ɛna ne ba a yɛfrɛ no baati ne baati no bɛgyina no mu a ɔne gyebere bia na nyɛ obi a ɔpire pɛɛ ne sɛ wobɛtumi United States but nso ɔne no ɛkɔ saa asase ɔhwɛ mu a twitɛs no a wɔsɛ ɛkɔ akonnwa no ne wɔmɛdidi soɔ ɛne ɔmaa no deɛ no ɛyɛ 150,000 a ɛyɛ kane sika no 1.5 billion yɛno nso so no wɔyɛ sɛ ɔbɛhwehwɛ mu ade a adam akɔpere sɛ ɔtumfoɔ de asɛm no maa yɛ no nanso no ɔnhwɛ sɛ sika no so yɛagye ɛwɔ na yɛagye sika no nso de ato hɔ sɛ ɛhwɛ ne mu sɛ ɛyɛ mpatase a anaasɛ ɛyɛ mamse a na afei hɔ no obiara deɛ wɔgye bia Etia kasa. Na saa asase no ara soso no ɔbɛnye bi bɛyɛ ne fɛn ko akyi ko bia ɔne so bi a ɔkɔyɛ wɔn nso bɛto yɛ no sɛ wɔabɔ akyɛnfoɔ abɔ na akyɛnfoɔ gyi sika ne deɛ wɔn mu fa mu akyɛ
nti ɔbɛsɛ sɛ nso yɛyɛ ne akyerɛfoɔ kaeɛ a yɛagye ne sika ne prɔs ɔmu nyinaa mo so yɛde ne deɛ aba Pentecost foɔ so na mewɔ ɔhene ba pɛdahene office ɛna Pentecost elders yɛn baa sɛ ɛnom ne ba bɛtɔ pɛdahene nim sɛ wɔn atɔ asase plot aduonu nsia ɛwɔ akyɛnfoɔ mamesinfoɔ hɔ nso wɔn kɔ so a na mamesinfoɔ no ɛɛtanaata ɛne nna kwan ɛnkɔ so na ɔhene ba pɛdahene sɛ ɔsɛ ɛna n'akyɛ mi nyɛ wɔ nti n'akyɛ mi deɛ ɛna fa na kɔ hwɛ ɛkyɛ mu kwan sɛ wɔsɛ dɛ bi a ɛtena ase ɛwɔ nsu asenti a wɔn nso baayɛ no wɔn bɛgye tum sɛ ampa wɔn atua wɔn tua sikadwadeɛ ɛma nana pɛmpɛ no deɛ aka no ma ɔde wɔn nyinaa ma ɛkyɛnfoɔ nti wɔn nso akɔyɛ asɔ nti wɔn wɔ rɛkɔs nyinaa wɔ wɔde rɛkɔs nyinaa ba ɛma ɛmu sɛ ampa no ɔtua 174,000 ɛne sika 1.7 billion ɛde ama ɛkyɛnfoɔ nti ɛno no wɔn mu a tutɛɛs no ne sɛ deɛ ɔsɛ kɛkɛ mansinfoɔ no ɛyɛ 160,1.1 billion yɛn nso no yɛka agye saa ayɛ sika no aso agye ato ɛna angel nso so kɔgye a asase a wɔde ayɛ estates ɛno no sika a yɛn tuntum si na dia ma ɔsɛn si dia na sampeni si na dia na saa sika no a wɔn tuya ɛno na yɛabɔ ɛkyɛnfoɔ a wɔse wɔn kae sika no dodoɔ te yɛka sɛ wɔn ka ne deɛ a wɔnyaayɛ ɔka ne deɛ wɔnyaayɛ a ebɛtumi ɛde ehunu ehun tutɛs nso no bɛ ne wɔse wɔn kae na wɔgye ne deɛ ɛna deɛ aka no deɛ ogya tutɛs ogya no wɔ ɛyi land secretariat ma bɔ hɔ wɔn mi ne gya fi afa records no mu ɛnkyɛ record biara nso ɛyɛ hɔ ti ama yɛn no deɛ mi hunu sika no ɛdodoɔ sɛ bia mi twɛ sika na mi hyɛ mo sɛ plus ɛnkyɛ sika ɛnkyɛnkyɛn a mi di kan bɛ ne mu no sɛ mu a ɛkyɛnfoɔ ebedi akɔta foforɔ no ɛnkyɛnkyɛn no bɛto oye kuro ni wɔ ɔtɔ bɔ mu ase sɛ adarɔ ma ɔbɛ akonya no ɔbɔ ɔka bebree a ɛɛ so ɔde ne da agosi awɔ nti ɛkyɛnfoɔ abadeɛ a ɔhwɛ na ɔmoa no ɛna ebi ɔka kyerɛ ɛkyɛnfoɔ ɔnfa sɛ sika no na ɔsɔfo mi bi sɛ ɛba a ɔno bɛ gya ɛbɛgya n'akyi ɛma nsa ɛkɛ ɛkɔ nti wɔn mu asɛ firi saa mmɛ no ɛbɛ nyina bi saa mmɛ na ɛkyɛnfoɔ ɛni sɛ ɛdwuma no ma ne wie bɛyɛ na ɔbɛto yɛ anim no yɛtena sɛ ɔbɛto yɛ anim no yɛaka agye ne sika 200,000 ɛyɛ ka ne sika 2 billion ɛnɛ ɛdan nso ɛhwɛ ama ne nsa wɔyɛ sikasɛm no a na ɛyi wuyi deɛ yɛagye ama yɛde mu adeɛ manso biara anim nti yɛde mu adeɛ ama wɔ mu no firi mu a na deɛ manso wɔ ho a akyire yɛkeka yɛ nhwehwɛmu bi a bɛmu yɛne deɛ ano a na sika no ɛyɛ 133,000 150,000 116,000 nti woka ne nyinaa bɔ mu a na yɛ 399,000 ɛkakɔ bɛyɛ 4 billion ɛno ne sika a ɔsɛ yɛde to hɔ a yɛhwɛ nsasɛm no nyinaa wie a deɛ ne deɛ na yɛde ma no na sɛ sika no ɛno sika pa abɛka me nsa ɛyɛ 205,000 Ghana cedis nti 194,000 cedis no deɛ nkyɛnfoɔ sɛ ɔhwɛ sika bi adi ɛne bosome no aba nti yɛno posidator check ɛna ɔde ama no sɛ ɛba ne yɛde ka ho ɛtrɛ ne yɛde ka ho na sɛ akɔyɛ 399,000 ansa na akyire no ɛto mbɔ ase na ɛngye mekɔwe bɛnyɛ no apɛ ɛngye ne ahwedwerɛ kɔ so ne ɛmu ɛno nso sɛ sika no sika dodoɔ a ɛyɛ na ɛgye ka no aha deɛ mɛhyɛ no sɛ sika no nyinaa ba bɛdi wɔ nti mesɛ wura na mɛdi akɔkɔma akɔ land secretariat akɔkɔtoɔ no ɛhwehwɛ mu a ɛwura ɔte bamti a ɔmohwɛ nsasɛ mu a baafoɔ akɔ behind the dam ɛhwɛ mu wie a na deɛ obiara deɛ wɔ mu na yɛhwɛ na sɛ secretary akura sɛ sika maame adusa kɔɔ bi a ɔde baeɛ
Mammy Bisa, Alberto, Yadim, Sir, a time for Aton, Yanasa, Sia, Scam, Alpha, Armor, Indiana, and on this hour 150,000. That was you. I said, a time for Ambo, now him and Otias down, but said, obesity, a diamond, so see that on from. That was you. Let that. Continue to Hamana rest, no, a man swammer. If you run or come if you will be in your everyone. That you are kind of from any man. And that's so to a wound from mine. Chamfors out on free ever. And I feel so. The top money. And Tinina, the Emma, taxi no for their money. You know, a dark and smoke or 3 hours if you will. The top money is the money. Then the Aka. Edin kan dan ya oka ase obesi di amano bi se chamfo se dan no wasi aka kra bi no demo maame edusa ekohwe wo so mpe baby grow sa da nti ye ne ne mano ekasa ne mano na akasa am motia ti ase se fredo nti ka che chamfo won hwe won ye no for na yes wo se chamfo to ne fi wa sa Nia me call last we share records in greater than me who said, and then the present for we in a tone, sir. They both know a charm for a Tobia and the out doesn't you. And then 1965, or Toma, there may be a friend of Bacteria. And a Bacteria and I said for as well. I'm more baby a friend, sorrow. 2004 year. And Yana asase ose skasamu de akoya manso ya jiska na to nti ya kan bia ese de bia ase de ba ai abuafo hene na so de abuafo hene de fa enso no do no e ba enti ekwan na tamfo de pe ni se otu na yeso bizo ansere ban view no ko e sare ti ya fure e tuanza fura kwa afọ anyị se de tamfo de to no sa wa ti se wa ka che me kushan fo na embom ono de ti se e ba yewure ni ansana ti asere ma e bise ni won ba bu bebu ele sai te dia onka adekura hanu anase mu abo na o kire se o monne ma ba ni ko twa manso na o mu di fo do wa preach na tanfo kan se o mo di fo bra na hwe o bo akuna e de mo no what go mo asase ti ya no ntina ma o free na bo kire o ba ya ama ne tata resident permit na ai basa a o ti bra ansa en popo oba eso no diska atiti nsase ofaso wi afo why pray why fa pray that you obaka bi emra echanfo ema ni so en okoda ase 20,000 koda so asare esi asafo ani fie no so o mu siesie mu no so mu je 10,000 o mo to ka aye akoda ne ma no to ka dia me echanfo no Omo je no 13,000. Chamfo ko go ticket 7,000. Omo to. Afero so one ma ba di pro no tanke se go pile we ma se wo ba fo ma ba no. No ntago mo na 5,000. Santam ni na hwe mu wie na e ba we se hwe ya na se ko na umusambo ena afin so echamfo enya amane enya die no wana oma otu aye ena nko echamfo to ka halanda wana dogo jamu a ni sika 50,000 akwa bidi mu a ebisi ne bo echamfo Est-ce que vous pouvez
na ehwehwɛ nsase a wɔne nsanfoɔ wɔn atɔn nkrata ba yɛ anim deɛ na sɛ ɛyɛ nsase aduonum baako na mmom aboafoɔ yi ma ɛte aseɛ sɛ ebi wɔ hɔ atontɔn a enya bebree akyinfoɔ ɔfiisi hɔ bɛdi edi so yɛ atenani ne ahenyerɛ kabom ahenyerɛ ho ase ɛno ewura soma a nasa na ahene mmarima ɛne otumfoɔ kyame ntwebo osira ho ɛbɛka kyerɛ sɛ wɔte sɛ atenani bi ɛyɛ wurɛkyerɛ ɛwɔ hɔ a ɔwɔ nsase sɛ mo na asase no wɔde maa ne yere wɔafa ama atenani nti yɛnka yɛnhwɛ na yɛnka asase no ampa obisa akyamfoɔ na akyamfoɔ so kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ baafo mawerɛ hene ɛne nna prɛmpɛ ɛna ka kyerɛ sɛ yɛabɔ so nkadwira ma atenani na asase na asase a wɔn nkɔgbɛ yi ma no ɛna ma a wɔn nkɔgbɛ yi saa asase ma no kwan ma a wɔkɔyɛ layout na wɔtɔ no na wɔde ate asi ahenyerɛ adie no ɛna sɛ sɛ wɔn na wɔkɔ yi ma na kɔfa asase ba adeɛ a aberewa no yɛwɔ aberewa nti yɛkɔ no fie kɔ ana mma ne ba yɛ ne sɛ kyamfoɔ sɛ wɔn a nipa no na wɔn ayi saa yi na ma ba deɛ hwɛ ne ka kyerɛ nsɛ sei na aba yi wɔ abɛka kyerɛ nti ma wɔn si so bio wɔgye tum sɛ obi sɛ adwuma sɛ ebi nti ebi anfa ho bio sɛ ebi a ɔha ho ɛdɛ wɔn a madam Agnes Kankam ɔnso tikya ni sɛbi ɛhwɛmfoɔ bi da ɔkɔtɔ asase ɛwɔ dabɛn no ɛyi akyɛ ɔkɔtɔ yɛ akyɛ atwa mi agu so ayɛ profile ne bibia to n'ani baa no wɔn so no na akyɛnfoɔ ne dabɛn de allocation note ama nipa aforo ama nipa no gidigidi wasi ɛdan si so nti waba yaa nkɔ baabi ati wɔde bɛto yɛ anim no yɛahwɛ ama ɔkɔ yi asase no baako de ama ɔbaa no ebu atɔ deɛ kan asoma ma asɛ nso asɛ asɛm na hɔ no akɔ abɛɛ sɛ aboafoɔ yɛn deɛ no ehwɛ mehu sɛ na maase de kuro biara no wɔ ɛte sɛ ɔno nso tena wɔ aburokyi te sɛ deɛ aboafoɔ yɛn nso wɔ aburokyi na ɛkyɛnfoɔ ɛbɔ saa maase de kuro akɔnya de ma ano na wɔn no emienu no ɛtotɔn wɔn nsase na ɛyi wɔhena nɔɔse ɛyɛ ne deɛ yɛ yɛn asafo tutu yɛn ɔsɛ wɔyɛ ne deɛ ɛna ɔbaa bi soso ɔsɛ ɔyɛ ahenyerɛ nso yɛ mɔɔse tunka yɛ ma ɛtutu yɛn na ɔyɛ sɛnka ne bo wɔ kokoro te sɛ de maba yɛ a ebi a wɔn nyɛ kwan antɔn nsase na wɔn ansa nipa no ɔkɔtena burokyi sisi burokyi na nkwa a etuna nti yɛn no nso asasesɛm no a ɛwɔ no bɛsrɛ na kɔmitii mmeri ana ɔma yɛ na aboɔ so yɛn nso so ɛba anim ɔbɛka nsɛm mmienu na ɛkyerɛ yɛ ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ daako asɛm a asasɛm a ɔne akyamfoɔ kan yɛ wɔn odiifoɔ akyamfoɔ ne die bi na akyamfoɔ maa na ɔde bi ama dada a ɛyɛ ɛyi kɔnkɔnɔkye mayɛfoɔ bi a na ɛyɛ 50 acres 200 plots na saa plots no ɛna akyamfoɔ ntɔmfoɔ ti asi mu a wɔn ɛretɔn nti ɛtɔ so bie nso no wɔse ewura egu asɛm yɛ wɔde ma wɔde hyɛ n'asopɔrɔma mpɔnne nsa sɛ n'asopɔrɔma mpɔnne ɛnhwɛ na n'abɔ so yɛn no baabi a ɔne n'abusuafoɔ didi no wɔnyi ɛnfa ma nti nso yɛn nso so wɔnyi nfa ma na ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛyi 50 acres yɛn deɛ de ebɛti esi ano nti mesoma ma abɔfoɔ kɔ ɛkɔhɛ asase na mpa na ɛbɛyɛ sɛ mu aduonu deɛ esisi adan wɔ so ɛna yɛahyɛ akyamfoɔ sɛ wɔnyi saa frɔd no aduonu ɛmfa nka ho na emom so mɔtɔn bi ama obi bi a wɔn hwɛ sɛ ma obi ankɔ so sɛ ɛbɛyɛ a saa adwumayɛfoɔ no nsa bɛka wɔn adeɛ na emom sɛ dwumadi a ewura de ma n'asopɔ ma pɔnne no sɛ wɔnhwɛ na akyamfoɔ enyi ɛyi dawɔ so no ɔne na busua no wɔn di deɛ etimi nyi sɛ adwuma no mfiri n'asopɔ ma pɔnne n'asopɔ ma pɔnne wɔn hwɛ na sɛ adwuma no wɔdi na efiri ɛnsa asesɛm
ba ne ho sɛ ayɛ bebree meka sɛ maa sɛ apaba me de tuntu no na tuntu ɛyɛ layout nyinaa asɔgyafo ma wɔn krataa no da kɔ asɛmbi na wɔn nyakɔ ɛde yɛ layout atomfo a asobo akwa wɔn nyinaa ti ama nsasɛm no akɔ bebree wɔ hɔ twafoɔ ne adade so wɔ asasɛm wɔ hɔ sampani deɛ wɔ mu tutua deɛ wɔ mu dumakwan deɛ wɔ mu maame sɛnkyerɛ ne maame bisɔ wɔn de nyinaa afrafra eti deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛma sɔbi a akɔ fa asase no so ama obiara baakɔ kyerɛ ne deɛ ɛtra ɛwɔra fo nyinaa ne nyinaa yɛ deɛ gu krataa so sɛ ɛbɛboa ama kɔmiti no a yɛwura yi sɛ ɔmo nka asase no ɔmo ka ɛbɛboa ɔmo ama ɔmo ti nyɛ ka. Ebi etwa toɔ nso yɛ ɛna ɛkwan a ɛna akyɛnfoɔ ɔfa so ɛne nkɔfo di nkita ho. Nti ehunu sɛ akyɛnfoɔ no kɔkɔ ɛdan tutu bi a ɔfɔ kɔ no waa na ateatea tiɛ ne kasa ɛwɔ ɛna ɛsɛ ehunu sɛ ne ha ɔdodo no ara nsoso no efiri kyamiata no wɔn akyɛnfoɔ nipa bebree a wɔn ɛho dwo paa a wɔbɛtumi aboa no atumfo paa na wɔn ta dodo no a wɔn ta ntie wɔ mu na kyamiata deɛ ne na akɔfa nsɛm bebree ɛde ɛbrɛ fo. Na asɛm baako paa hyɛ ma yɛgyina so bɛɛkɔ akɛseɛ ɛne sɛ akyɛnfoɔ ne mpanyinfoɔ a wɔkɔ kunadɛm bɛyɛ sɛ ɔhwɛ bi wɔn adi asɛm bɛto yɛ anim a sɛ ɛha wɔ mu asɛm no nyinaa ne sɛ ɛma no hyia wɔ mu kunadɛm ahyia wɔ mu ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛma no atɔ kaa ɛde ama akyɛnfoɔ nti wɔn no nso so ɛntɔ land cruiser ɛmfama akyɛnfoɔ ɛmɔ no na deɛ wɔn yɛ ne sɛ obiara fa plot bi ne ɛna wɔn no kɔhyia na wɔn sɛ daabi wɔn ho sɛ kyɛnata na wɔn ba wɔn na bɛgyegye pɔs no ɔde a bebree bɛbɔ so no afa nti wɔn dwene wɔn sɛ saa ɛtɛ bi a wɔn deɛ kaa no bi a wɔpɛ biara no na nkusa wɔn nkyerɛ wɔn fa no bɔ mu a wɔn gyegye sika na wɔn adi ama no na wɔn de atɔ ɛno na kyɛnata anyɛ ne dɛ ɛna ɔkɔ akyɛnfoɔ kaka kyerɛ ne sɛ wɔn mu ankasa wɔn yɛ dɔm dɔsɔ wɔn yɛ gu ɛde akyia no ɛno na wɔn ma wɔn mu nipa no nyinaa ɛbɛbu ntwerɛ a baako ɛdi mfie deɛ ɔtwe baako so akeka kɔ ɔyɛ police officer tikya ni akɔ ɛta na wɔn nyinaa wɔn ntwerɛ akɔfo sɛ pɛnimu paa wɔ mu no na wɔn na ahwɛ na asɛ na wɔgya wɔ anyɛ yɛ dɛ nti nokore ni bɛrima kukufu ɔmane ne bere ɛhɔ no a ɛfuro mu nyinaa ɛba amakyɛnfoɔ ɛba amakyɛw ɔnkɔ no nkɔpɔta nti ɔtumfoɔ no aroma nsɛm a nobade ɛba yɛ anim no ɛne wɔsi ahwehwɛ dɔm ɛna ɛbɛto na mɛkamfo bɛrima kukufu sɛ nokore ni asɛm no ɔde mu dwuma koraa ɔbrɛ no Aroma, by Nissa, you are painful. A seven and ten was me Kakaribu in Sadia Nana Germany can travel for 7 back was better a seven or a super. Who teach me? The guy said, Miss Before, if said, as I'm flawed, I want to. Prepare all the idea 2 for but just 2 for say, who will feel West. Correct. There's some kind of a correct. My answer, why am I in Minister? You say, we hear now, some year old in our house meeting, what to for our own. Young be a buyer now, a teacher for a career. Yet trees, to a grandpa. The boy I cannot feel the bar is not that better. Said the master treasure as it is. Now, you must say, around say, pa, at the year, say, more bill. You will face a Twitter one. Now, money and your mamma, you won't be as I'm waiting, I went down, Master, no, few brother.
na mfusuo no ayɛ ebi yɛ me yɛ kɛse paa ne bunyasoafo bi kɛ sɛ kodu egu no ɛno susu wɔn yɛ bunyaso sɛ sɛ bɛyɛ wɔ bɔne a wɔn bunyaso ko yɛ nkasa isa sɛ ɛnya bunyasoafo a yɛ so na ndu bi wɔbi di ɛni bere paa nti hɔ ara no wɔn so gyina ɔda ɔkɔ kasa na ɔkɔ bi gyina nkyɛn sɛ kutuku mpanyinfoɔ no kyɛw na ɔda wɔn a ntam ne adeɛ a wɔgu so nyina no nyinaa sɛ ɔda wɔn a akɔ yie na yɛnhwɛ kwan bi so na ɛka a aka biara yɛhwɛ de yɛnyɛ fi wɔ na afei asase no so pra yɛayɛ ɛnkɔ kɔmɛkyi no wɔsi yi obi asase so wura no na wɔn yɛ ɔda wɔn a wɔbɔ nkonnwa a wɔyɛ ayah gan otong na yan sa sa apa fo yin je ni wa se o se o tu fo se ba go na yan na yan ni fi wa ni me pe go tu fo ko na go tu fo ka yan ma ko bi se o ko na amoyi enti e wa go do ma bu se fo se fi so a o ka se ko na so ni to su mi ru na apa fo yin o se o tu fo ba wo ya ma yin kura ya ohe o so yin to buy the people biero go to for say na like that bi o ya go head master wa ko bi so education wa yo say ban go afọ yin do ma na mi ani ni ban go afọ yin da da na so bi akwa na mu nyam awu ye bisa wa ye bisa ya na wa awu ma ya ko ni go fo ma fo yin ya ko ye no ya wi ya na wa hai so Mungkin ni yo, pakai je boleh. Fra biche boy, oni na patai. Oni na tai. Mamuni balizo, oni na tai. Ma me fi sika pe eye na so pe papa so. Na egomi ada wo wusi ti so no, ni onyam bra ho. Se wo so obi tira no tubi e wa we ya. Ba ko mi ga no, wo sa na na wa da wo ma ya. Ibebu, ibeso, iban pronto. Yẹn mi bi dan to a so pa mi di agogo was man ni. Eso. Na chama ni o so bo bi se. Ando bi so che mo sa da o fi asa na se mo na be ma ba yi. Be ma be tre mo ti ti se ni ndara. Ma de no yi wo mo de enye wo mo ni be ma ti che na ka chere. So bebu nsema na chama ya to aso afa nsema ba yi nara sika 7 ene nsase 7 ti chiri ni na obi na be ma be jeli se ni na epe de ye ya kura ne na so apo na bu to bi na do bi ni na na epe so do ma de ti de bi na ya fa ko bas na ma ti ti de to tu chu na mota Ama yule sasa. Sonya ona mo mo binti. ATM. So. Si ni tu ni fo pa. Bani fo pa. Ya frama na ko fiye do koda. Bani wa. Bani ko fiye do koda. En grasa de kru asa ko gonko. No ha bi o. O pe ni bo ni chere ya da ti ni. No ha bi o. Eni ya take it ya. Hai. Samai. Oga mo wati. Ya brother, o pe ni fa do fo sa to do ya sa. Etia. Ile ndio sababu ando so ni asa ko abaye. Odoro ajumane otosu ye dilane
Baba ya oti aja question. Many appeared in outside as a good software. Open you have watching as a Tafoni. Open you if you are going to do as a just saying. Saturday. Just saying. Open you could bring a chapel. I try that I could through. Ọ̀pẹ̀yìn ẹ̀kọ́ ọ̀pọ̀ àpẹẹrẹ mu àlọ́tọ́ sí mi lò àsàpò ẹ̀yìn ẹ̀kọ́ àsọ̀wọ́ àpá. Àsọ̀wọ́ àpá. Ọ̀pẹ̀yìn àbúrákà ìsìnkà àsàpò màrà ẹ̀. Ọ̀pẹ̀yìn jẹ́ fíkún ẹni ní ṣètí àti ìdìbò. Ọ̀pẹ̀yìn àbùkọ́ ọjọ́ àbùkọ́ àbọ̀mìnira kò wáyé. Gamude. Àbọ̀mìnira kò wáyé. Atumfua. Ọ̀pẹ̀ni Kwame Amoah ọ̀tọ̀ sí mìíràn asàfún tuntun ẹ̀yìn. Chairman party asàfún chairman. Oṣù ọ̀tá ẹ̀ ṣẹ́gbà asàfún tuntun ẹ̀. Ọ̀pẹ̀ni pàpọ̀ náà ní ọ̀tá tún mìíràn náà báyìí dìbò. Ẹ̀yin ẹ̀kọ́ tẹ̀ ká mọ̀ Asafo. Ami yange. Before go on my dear pastor said you know so Eighty. Jim. Tu vois c'est ma toile. Seigneur Chefo ye a go dukupu na chemi na ni mu a de baba go go fitne e do to ba no e ba so ni penifo fa to ni what can I say Lasa na country. what can I say Ọ̀daràn asẹ́mi báyìí na ẹ̀kọ́ na kyàmé hìwọ̀ na nsẹ́m no ẹ̀yẹ́ nyinaa ní ìwúrà dẹ́m wọ̀ ebi wò so àná nkọ̀ntì yà ntì mú nsẹ́m yie ọ̀pọ̀ nsẹ́sí a ọ̀bọ̀ so a yẹ̀dí ẹ̀hún nsẹ́m a ẹ̀dọ̀ mu nkẹ́ ẹ̀bẹ́sì dẹ́ kwan nkẹ́ ẹ̀ní bẹ̀rẹ̀ fún ẹ̀bẹ̀ so we say there once the boss so I don't know some no but you need to do that demo the boy do so now count do so count there but do say that can in now when we say to so now the before no na to it na what's the matter Como do que o dia passou na minha isso. Ele até me sai o outro. Essa boca tinha casa que o dia passou. Eu passa. Eu não vou ter. Kyerɛsɛ mu yɛ nti wo yɛ. Baayɛ no na o ba fɔ a yɛrɛ de ma o so. Wɔn ho so. Ma yɛ so akɔ bɔ duku wɔ. Ɔtɔ nsa ɛfrɛ mi. A bɛ kɔ ɛ kɔ ɔka kyerɛ so ɔtwa. Asɛ na ba yɛ o na kyerɛ ɛsɛ mo ka na yɛ o bi ɔmo sɛ. Wọ́n bẹ̀ kí ló kọ́ ká kyerɛ náà kyerɛ mi. Wɔn a wɔn bɛ ka kyerɛ no ka nsa nipa mu na. You were so bad. Right. That's it. Brian, man, the first day. My friend was in the room. And then how? Madam already Madam, the person is like, man, never said you're watching before. Not a time for, and I'm some few of Chile. That's why I said, because I'm not be a million piano. Na sabi sɛ so no akɔyi a ɔkɔkɔyi a ɔbɛkyɛ nka na wamane a ɛde kurofo bi apopɔ to ama me nasa ɔbɔ sisi wɔ so yɛaka te wɔ saa ase yɛsi ne fie no yi ade wɔ si fie no yi a mewura wada ama ade
ne bɛkye apa bi ama ama fam kyame ate nim sɛ ntu firi fie sɛ bi ne tu firi fie bɛso ne ofie abe mi tu nim sɛ agro no dim sɛ ne ta fɔm mo ko edu charge na me pa kyɛw ara ma sɛ pa kyɛw ne ntwa yi a na otu nya na hu sɛ fo so ɛna opa otu me bo chamfo awon me ho chamfo me de ko me de ba kyame me won me ho kyame me de kyame opu me poni eyi nyema be kwa safa ntie asa asame ɛfɛ mi ni ne kwa safa asa police nche safa mi ntime ko nyema kwa bonten for the circle of it. It is in that for sit man money, Imagine Baradian. If you report to be our Senka, the Babon Brother, the Ghana in your background can see each other. Until Obama are not the real present society of the European Soviet, the real European. Granted, also be some mammy. Now, and the time of the was all Papa and Napa, them of the food. They play a grand look on what in our back from the as soon as you be our auntie. That's a 2 minutes. And tell you, if he's a man, as a private now, Isika, a film crew, I feel with the man, and the scouts of Bassett. You are very remember to a challenge in Kaya, and then I come on the day, with me free a cheap at this Caprawa. You know, said the 2 years ago, you know, there's someone, a goose castle, oh my number. You are very man, post, challenging and not challenging to get to there. And that challenge, after the catchers, the catchers, and for said. And you must say, and I was so very or two above one. The buyer was reading how about a man and continue to conclusion. If you were about to tell me what the family, and the baby my wire now, it is smart, and you. Di ano sana ba?
Adam Fupami.
when dear my little query at the same time, for you, no higher, see a little. No movie, say, oh, as I said, lay out, yeah, and that's an office. This has been a big baby. The bar, this is an idea. The moons and several bar. The Africa, today, as I would do the audio. Let them keep a whole one near a deep for and a side. You remember with the same family. Yeah, I can for me as a whole. I could not as I see I was down who said as a I want to go born him to be and sap and a whole at time for service. Subuapa. Tutu, Madame, Sebi around. Madame, Mamma, baby, dinner yet, a man, the dinner smoke your heart. Nano, to me, a woman there to Madame, that's it. The man fear a true. Oh, yes, that's a true. My poor, the yard, yet young mother. Tell you, that's when I get so fighting. Now, the grand one here, you're tired, get me up. You're tired of get answer. You won't care. A good upload for food, a bit. As I do my community, dear, and that's a idea where you want power surprise. Ya bring your master our idea. I would try any idea. Seven your brass, every brown. Say, come here, me and work. I think I said your brass for moon. And this are and I'm no. Say, yes, slept, but I would you have ever and I don't be a good queen. Let me hear. So far, I never bet Yaman. We are to the floor. I tell you, said, I brought this idea. Would this have grown up? I brought you if you have your papa. I bear more, and can say, I am somewhere for a week. The way I have been present now, yeah, the old shadow. Not that, of course, I can be here. You might be a way I said, through what and have one all the limit and movie, the general, Sergeant, would jump on you flew. What do you mean? Itu wachana. Etia. Chamfo. Nano metia you. Ni de kakra bi o ma ayame. Asebi ba ne yene asebi wo ne chenas. Samre no abafofo. No so o de no hobo. Ese chamfo. The people said, no penny for a chill. Or for a simple for children, simple for a children, maybe. They are sending you bread. You put on the profile simply bring a pie. Say, would be a dance here. Oh, yeah, your court one, or bigger assembly court, high court. You will go in Europe. So court because you are saying, Papa, because you are saying, Papa, was it court a chamfer? They will catch us one friend, no, Casa. Now, a point there, the first one man, they were no, what do you know? What's my answers? A chamfer, no, so we are. As a singer, as a dog. As a dog.
said there, Nananom upon 4 carry. If you are walking, buy your so and cheap. One way to tell her, young cherry, you won't want to bet your children. That's your children, yes, go so far. And then there's a winter meter. But if you fear, you see a name. But when you're something a bit see. No fan what's your population. You find a penny for Basia. I'm going to treat you. Your body child in the area, penny for seat, you buy a seat in your coffee. And then your mamma is so fear. To was that. One more no question. Let's say to know what. Number me do a high. Number down my crap. No one ever too for. What for you too? Son was our birthday. What if what down? You're sure now with the food and you. Ah, the castle was a complaint. Then she so say, Cappy Manoa. But if we are no more question, and then you know, and into a down, I said, your castle can be a man. And can you? That's they say, Bear was made to Chapoja will buy a summer. Any answer, Chapo, not someone you can have. Who said another home? And can you? That one, let's say, you have a teacher, yes, on the penalty. And you said, or best son, you say, oh, you know. Kasachire. Nah, get your bike. There's a thing that you come here watching. But I'm going to toss some press. Yet, you can only back for back my no young baby boy. Toss me and now we are one in a man's home panther. And so here, yes, cielo. A big chat. And then we have it. Prenny is some no anymore. Now, Jamie was in my walk one of my headlines. We MPA in the one man. And I'm 4 years. The power, no do come down. Come your stuff. That's a say, what do I say? I say, leave fear. Anka, when you pay, I got for you to if you are waiting. Now, see, Pumpo to be, what do I be best in you? Rob, second, what's the answer, man? Sabi o pese o mun ye kun bebre ba. What you want as our boy? Now we are about for Bantman to buy. Now I can for ya be a bit of woman tears here. And then you can walk by the oba sitting for round. So what Yatia? Odu how better as you can for catch so by mention you. Before about for Bantman, and my aunt will be our help you. Now, Sabi. You wrote 2 points, no one report to the January. And any one year, Besson. That's what Betnas said, one power back. What's your now? What did not be way? So, something Nipa and many pay in Nipo. Narroman, and something training. And pay you, bra. Nelson. Odaroma. Baba go for him. Me ba one of you do at talk man no.
ɛna ɔbɛsrɛ bi maa me menim sɛ wɔgye dwaatoa no ɔno odi nkɔmmɔ wɔ dɛm kakra sɛ akɔkɔma koraa no ɔdaroma bɛka hɔ mate asɛ wɔdaroma ɛsrɛ wo ara ɛyɛ nnua no ayɛ ɛnyɛ nanso adɔnte yɛsrɛ bi ama no na yɛn nyinaa de no akɔ fie amakɔm ne asafodeɛ ne na ɛbɔ hyeɛ ɔdaroma firi saa berɛ kɔ yi yɛn nyinaa so ɛbɛm yɛ nan ayɛ ntiantia wɔ no so ne yɛtu ne fo sɛ kwan a wɔnam so a wɔde ɛdi nananom ɛne ne mpanimfoɔ no ntwa yie ɔdaroma yɛsrɛ bi ama no fakyɛ no atɔ so mprɛnsa adeɛ nanso ɔdaroma yɛsrɛ bi ama no ɛkyamfoɔ de ɛdi ne mpanimfoɔ ɛmfata nea wɔde ɛdi yɛka ahensɛm soso a ɛntam kɛse a yɛ a wɔde so ayɛ ne nyinaa so sɛ yɛhwɛ a na wɔtiatia ntam so nti wei no no sɛ yɛhwɛ a na anka ɛneɛ yɛyɛ ne sɛ ɔnkɔ na yɛwura na yɛsrɛ ɛne sɛ yɛ dafo barima kokofo hene anamontu a yɛ a wɔtuiɛ ɛfiri asɛm no baayɛ yɛhwɛ ho na sɛ yɛn nyinaa nka yɛbɛnya adesuade bi afiri nea nana bɛrima kokofo hene ayɛ no ho a ɛbɛma yɛ asuadeɛ sɛ wabɔ mmɔden akɔ ɛfiri ɛda a wɔnhyɛ aseɛ sɛnea ɔtomfoɔ ateame nyine kaayɛ no da koro koraa wɔ ntom na adesuadeɛ biribi a yɛbɛsua afiri mu sɛ asɛm a yɛrebaayɛ no adesuadeɛ bɛn ɛne ɛnya afiri mu ɛno na nkeɛ sɛ yɛwura wɔnhwɛ no nanka wɔmfa ne kyirikyɛ
ɔyɛ ba kyɛmpɛn nkurɔfoɔ bi so wɔ baabi a national opposite ɛna wosan ba baabi a petrochel no wɔ no a ɛsi bɔ ate petrochel wɔ so de ma nana afodoɔ nana asampɔn akɔyi nti wo deɛ dɛm de ma wɔn ɛnɔnko nso sese deɛ akɔba no sɛ edu da paa ne abɛka kyerɛ ne sɛ nkurɔfoɔ bi de biribi ayɛ wɔn anim ɛde sika yɛ ka wo na market wɔ kwame kuma market no a ɛwɔ hɔ no a ɛnɛ yɛfrɛ no safo market no nipa firi asafo ɛgyegye nkurɔfoɔ nneɛma ba afɔ so yɛbɛka nso ebi ana ɛnte saa na baako a ɛsan yɛ meyi sɛ otumfoɔ adawo ma ɔsoma me sɛ ne nkosie nana sɛbɛ kurɔfoɔ mi hene nti ne kɔɛ sɛbɛ kurɔfoɔ mi da mpɛm ɛna menya akɔɔ sɛ memmerɛ Kumasi adɛ ne yɛ sɛ nana safo hene akɔne obi akɔ nkyɛkyɛ n'ase ɛma sɛ me kɔ asokwa nyɛsa de kɔ central nam so munya abotire ma me na anadwo yi yɛbɛsie a brada mɛda central ti anadwo no a yɛsie wie na nam da Kumasi mesɔ anapa na mekɔ central mekɔɛ na nana wɔ hɔ ɛna yɛde asɛ no to m'anim na meyie me nkrataa to hɔ prosper ne kenka wie no sa na nasɛ baabi a wotie no nyinaa asɛndwene nkɔ a na de hɔ maa wo ɛna ɔsɛ deɛ otumfoɔ bi ade otumfoɔ baa yɛde akɔ n'anim mfie nsia ni mahwɛ no kɔɛ so ɔde bɛkɔ ɛsi dɛ nti nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ ano ato bo ase sɛdeɛ du yɛba a santehene ɔpɔpɔ n'ani nkyerɛ na sɛ yɛso yɛkɔ fie na sɛ yɛkɔyɛ saa nti sɛ dɛ mpanimfoɔ yi yɛbɛgyina anim ha na sɛ yɛyɛ ka na sɛ yɛanka ne yie na wɔkɔ a nti wofi sɛ ɔne mpanimfoɔ no bɛtratra pɛ nti ɛbɛde ma no ɛnyɛ yi People tell you that you are not you can't say to me. And as a friend, you say, I will travel and work after papa. But we do have to have a meet up here something, and I want also put up also. Now, goodness, so for now, we'll feel to work the man to have a way. You, but not a council here, and then another boss, who took for a catcher, say, but no one assassin. If you mean, say, one way, the seven yard, but a boy, now I said, what is the mouth? That's a brown crack. Not rather, no, you did get one young man cry. So, for I can't say, so no one for you, one young. Now, when I saw for I don't know somewhere, I suffer. One single people, then that's a friend of the right nephew. That's a friend, you know that the castle for a teacher, you know, money, so for a teacher, you know, money, that's a two for a pound. So, kakra ya kan sɛ tamfo nneɛma a n'akyɛ me hene bɛka ne ha nyinaa ɛntwa yie tamfo a nyɛ adeɛ titi sɛ nananom a wɔbɛkɔ nkonnwa fie so na wɔbɛso na wɔkonnwa so afoɔ nyinaa bɔ wɔkutubi na n'akyɛ me hene sɛ ɛbaa yɛ no ɔne na bɛrima ɛhwɛ ɛma tamfo ɛpa wɔn kyɛw ɛno ɛntwa yie ɛnneɛma akɔ soɔ deɛ yɛbɔ ne soɔ ha na mo deɛ yɛyɛ biara ni hɔ a ɛyɛ bɛdi adeɛ a yɛkasa sɛ woba no da fam na wokɔɔfoɔ tiatia wo de bɛgya wɔ a wowɔ abɛyɛ hene sɛbi yɛwura wɔ so ɔmfa no kɛsɛ nwurawura yɛ na wode wo kɛsɛ abɔ nwurawura wo woanyɛ adeɛ nneɛma no nyinaa ɛntwa yie mpanifoɔ yi yɛbusa wɔ mɔm sɛ motumi no nso emu mmienu ɛna sɛ wɔn de wɔn madi bi ama
And no, Yana Cobia for 8 and so Wadaroma, the movie in Naka moment to be a man on a bema, a bet a bar or did to a baby, Wadaroma. Yes, Rebi, Amano. Now, an emperor for in Tamuno, Wadaroma, what a baba. So I said, what the channel my idea of my addresses to Wadaroma. What did you do? Mario. Manuel yes so so here ekwaya eye na nata for me offer to ya but the two na akodi hine wo asafe na two nso de ye nyina ye nim se aha no na ebo ye nananom aprempon ye de amamre nko an ye de adwuma sa amamre nso wo so no de kwaya adwuma wo asafe nso so a o he ensam e ba ya na cha menye be chichire mu nyina ya sikachem ani asase chemu nyina wan fama ne anya adwuma no kromani asem ba bi eda no enye bra na penifo se o pama kokko bone no na kokko panso so etiechi ni penifo so mutimi ne enso nka woka ho bia enye yi na wo hwe dwumadie kese pa na cha me hini begina he wo de po eye be mo kokofo nyina ba so wa brewom enya se do ona awiane anadu wo no ngudina ha no mo a o de ye wadu mo o de chew pa ye de man Manuel the history de na Roma o pe de tie bu na mo pe na sa fo ni enyim na go ku ni nti o pe de tinje so me ka na so kan se nimia sa fo ni se training wa o fa so ne nso nda Wadaroma Wadaroma community the team to Wadaroma name for teachers Achemfo na se Peter se ba ene bidi adia yura one what say bi was kasa kire mu nti what is the big board the big na to no one to go the no way this is e bi you be kura se be brown what the data now last say onu kuma se kuru sa so be kura na le dia no do be bu na chame ne kremo akaso ano o to no fo enu asaba na chame to no be fi be kan bia wanfa ebe ti no do no han to be ranti da na do pamo ense mo di de bra to do bra beti te mensiam ko na mesu ko ko yes ebe ni do ni mensiam ko na ko so ko ti do ko ti no ko mensiam so ko me bia ke na no do anu mi anu no mabrowa sajana na nyese sabe bravo we am na se bi na fe kobi se be do dem me dey asuma dey abroad babiti o kayenti de me kadabi o le yaka what no no ewa everyone that's what can't possible baby we are not today and you bad be able say but the city of Rwanda is strong but if you say we need to go say my choir but first of all kind of hallelujah the better the man go one after the One
Swadia Oma yade obi to fridge mo a che ba ewu ase kokotua fridge ni kanya na sama yi sie na da wo bolu o be fridge inside the way na go be bo sume pepe of the man wo go but that's the fridge something on so una plan so to ni e fra wo na obejira ni como claro be ma papa na e ma da wo matina otia o pagya du ba bi a afi wo huri o kotena so nsama kese na otia zapo ana wo bro so de wo ho toto no ma kese na ya se na anu so bi ade na nya ya se tre ni kache na na bi cha bi ni ka ni na na da to na se e pa na du na enya ta wo ka se igwe ene ye igwe ni ya something no crack no will be at all antani bi no go so o bro samfo agonya we de o traso na wa mu so a we ya de so de we mu so enti me payment na ja pade e na ma dan na ka bra ni ntuma ana na obutu we be do ha ya na obutu wo no we say ko tu mi no je na aw se be do antani bi de o di o pa mi ko na mu na mu ni obi nye we bra na ko o ka ro da no o ka tele so di wo nya ma o so be sere ma so o mra yi ana no de if you are once you are not going to me ma once and that what afi na ba ya ode na to be fu ni de o e bi ara ye wa ku wa sta ni ya paniti wa ye ni na ne mu bo na ni de e jina ho wa na mo ni pa no ai taya someone on ba ba brush la eso spelling for ya yes ya ni ni so the dua o ma bro wa di ka ka se nya me penalty ni teacher no wa di ka ti bi no ma o ba no e ta no aduma ade ma me aduma ade ma ni busu fa do obi ni fa o ni anko and na tu me na wa je ni ha ti wa de na na bo ko ya ni na to ani na to aba ni fa si na no ya ba ba ma ni busu to ma pa ni wa ni go na wo sa pa tu me na wo na aduma ni ya da do ni pa na ma na na eso no ananu bibo no se de yo de ida do fa na ko te ni pese se ni suma pa na ko ananu bibo se wa da bu te ba bu ko fa na ni de ko de uti te di che de bu on bless you Change vessel. A cylinder, put on the food. I say that I'm back as a perfume, something that I'm free. Which you buy, whatever try, a dama, who perfume. I say that answer for Bashu, that's a friend. When you say, well, no, I'm not going to do that now. Osu wa na say ba ye asa gbo chinchin abi wo so e mo tia Jean osu se bi anum mo tumi se fa kwatra ho ba se wo fi ho a Jean osu mo tumi se fa kwatra sa fa bi fi afi de wo fi ho si se bi wo cho bi Jean, so when you feel I don't know, you said that's true for God as a man. I want to see how to do it. I'm not going. Jean. Also, that I'm going to look at the balance and to hear a friend of a pet. That's not even what they will. Was it doesn't mean? I don't say, I don't know, I'm saying they're real quiet. Somebody
Wọ́n ti tún láti lóko tàbí ẹ̀. Wọ́n sì sọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ ọ̀gbà ẹ̀ ẹ̀ náà ní sọ̀rọ̀ ayé wọn mọ̀. Wọ́n sì wọ́n á dọ̀kọ̀ fún ayé wọn. Sọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ ọ̀dọ́ bí o. Jeune tí wọ́n bá tún ní sẹ́fọ̀ bọ́ tí a sàfo inú mi ni a ń sọ gbàgbé àgbà. Jeune ọ̀dọ̀ wọn á fẹ́ wọ́n fi wọ́n yóò lókun tàn ẹ̀ kẹsì sẹ́mu. Jeune. Jeune sɛ yɛrɛ no wote ha sante no bɔsoro bi na ɔkwa ayera wɔka wo bi na sɛ sɛ bɛyɛbɛyɛ trɛ so ma na sɛ wɔka kyerɛ mu bɛyɛ wɔka no wɔka wo bi ma ayera jeune wɔse sɛ wɔbɛ dakaseɛ ɛma sɛ wɔsɛ ɔkɔ dwuma dakaseɛ sɛ wɔakɔ dwuma ɔaka mentam na ɔkɔ dwuma dakaseɛ sɛ wɔsɛ ntɛ wɔfam no wo sɛ wode wae sɛ wɔbɛ no nyɛ kumaa sisi bɛ bɛn sɛnɛ ni fúnɛ báyìí jeune lọsọ sẹnɛ bɛn wọn sẹnɛ sẹnɛ ti kyerɛ sɛ ati man ati ɛna pɔmu náà sɛ bɛn ɛdi ti ne nkyɛn tí bɛn fún sɛ ɛhyɛ ne yɛm ɛsɛ ebi ɔkɔ ɔkye aseɛ wɔn fún yɛ wá sí wɔsɛ ɔ sí yɛ sɛ yɛ ɔmɔ bɔ mienu sɛdeɛ sɛdeɛ ɔmɔ sɛ ɛkyɛ yɛ nana ɛfɛ yɛ mienu. So you have nobody do. Since blessed at the same, blessed of a check. Jeune. That's what my mother saw soon, and that to say. Jeune, for Mama God said, what you want on the real Jeune, yo. Since you go to 2019, you're going more, yo. Wɔsi sɛ ɔbɛ wɔn sɛ ɔbɛ ha wɔka wɔsi nana ɛwɔ sɛ sɛ fi ne na ɛtu fo yaw sɛ sɛ bɛ bɛ awo ti ɔna na ko nya so sɛ ɔbɛkyɛ ɔbɛ na so na sɛ nipa asɛ bɛ nana no mu ɔkye hɔ wɔfɛ ne tu ko na hɔ wɔfɛ ne sɛ sɛ wɔn ko a ɛwɔ tiɛ ɔyɛ sa yaw. Jeune, c'est voilà, ça c'est bien dans la paix. Et nous fait ça, être ça, à autour de bien au cas, papa. Jeune. Alors, nous sommes nous allons nous dire nous ha. Jeune. On se retrouve de savoir de savoir nous tout là-bas, on va mal. La suite, on a de bons cas. Jeune, c'est la même, il est venu au baba, et tu me fais ça, elle est c'est ça, elle est baba, bro, elle te dit, elle est en forme au bail. Yo, jeune, on s'en va faire ma belle de pour le dire, où est la bonne, c'est le bonne. Jeune, c'est ça, on est le tout le même seul. So everybody, if the person will be at the back of the mouth, about children, or cut the set. What are those people that will be here? I tell you, so to was also there. Never and Fata and Fadukon, or not the same answer. Well, some of us have been able to do what? With a future. Jeune. This is a very interesting person. I will call the people or can I know said, no, I didn't think the one who was so. Now, such a person as a person company, the better Pessica, then the Papa did. The minimum that in the ship. Ɔsi tuma ɔba de ɔna nipa yɛ. Ɛbɛsum ɛbɛsum ɛnipa yɛ. Ɔsi na ɛbɛsum yɛ ɛna nyɛ wɔ ɔnipa yɛ. Ɔsi sɛ ɛna na ɔnipa ha kyɛ ɛbi ɔti ɛbɛsum ɔbɛkye ɔsase ti.
ɛsɛ ne nana ɔsoma asɛm dodo nyinaa bɛtwa n'anim yaw ɛsɛ daa yɛ ɔsɛ n'akyɛ ne ɛnsɛm wɔ akyire kɔ tiɛ no nyinaa yaw ɛsɛ ne ɔsɛ ɛbɛ n'anim ha na ɔbɛ n'akyɛ no nso kɔ tiɛ no nyinaa ɛsɛ ɔkɔ hyɛ n'akyɛ no sɛ pɛ na bɛhɛ ne so ano kɔ ama no yɛm yɛsɛ na de ɔbɛ de nyinaa sɛ kɔ de ha na de ɔbɛ kɔ pɛ tiɛ no tiɛ no nyinaa ɛsɛ ne nso de pie no nyinaa bɛtwa ne mu adeɛ ɛbako kɔ mu a ɛfɛ yaw Jean, sɛ ɔmo deɛ mpanyinfoɔ ɔmo anade ayɛ wɔn mo ɛna si etumi nsa no kɔ ɛnsa no kɔ som yaw Jean ɔso mpanyinfoɔ ɔde ayɛ wɔn mo no yɛbɛ so yɛbɛ tumi no nkɔ ɛwɔ fún mi ɛna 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 Let's go.